Mrasha Bejani Jinam Dema dance adishia wa dance asokwa enene obo multimedia dwumakuo no abaso pa se obi asabi wadi demo nso yafa na dwuma mu na dwuma nso ehotie no wabo multimedia abaso Mrasha Bejani ojina momomfe wa dance asokwa ene abole multimedia group abaso pa se wonom so obi asabi ne honam akwa bibia to chema wonom afana dwuma wobo ewo boase ne mpotemu enya asem kuma ewodimedi bi ode hyehye so a na wode enema kakra ema omamfo a honam akwa bibia to chema kakra bi ena Mrasha Bejani yi ede tudwa se ohwese ne adom kase ama ne boni Isaac Enumenyo ebodwuma ewo mpotemu ho a enya asem kuma kra we nyina ekire se bio wedidima ne no nkire se untumi nso enye bibi enfama ho a wonam so di nkranhyesem eko ede mamanfo enso pa ye nipa di obia nso wonfa so obia wodi obetimi aye se ye study even Adum television and him say one of ye nua ba kwa oye the bridging say oye physically what challenged but sanka oye obia nko be gina kwa wasra de asana ni sa akona no anso ye nua yi di ni ho hye the friend journalism bibia watimi ko fa news cry di ba no se bitafra che omo cry wa hoden no most of them say omo yes ade is something that needs to be what commended and to which they say obi bia what we as we hu onfa so ehona PWD chairman NFA DC di madansia sokwa mensi no enso efadum kase afidi so den semwese etudwa yese se wadi dema eno nkire se untumi enye hwe amfamboa wo ho obotimi aye bibi edem no wadi na onye yarefo nti ekwan ho tenatena ne de eka menko a nka wofo ene aban panyufo aya yeka bia ewo mu no yebehwe na nka yayi saafo no nyina afiri kwa ho na nka ya mo aho akade a omotimi de abo omobra se na ebe ya omoso nsa ebe ko ma no dama yen no eni aso na ebeboa yen ema yetimi ede aboa ya brabo ebe ma ya aboa afi Adum akwa Adum ye do mampani ase ye se ya brabo ebe ko enkan ebetimi ahwe ya ma ye yire no ne ye busua in fact ene nyoma ye